Exodus tidunsia. Na wotu free Elim. Na Israel for asafu no nyinaa ba sensra eda Elim ne Sinai ntem no so. Wo free Misrim asase so no. Bosome a etoso mienu no. Da etoso dadu nanum ne no. Na Israel for asafu mu no nyinaa nwinwi tia Mose ne Aaron esre so ho. Na Israel for no ka kire won se anka Awurade ma yenwu ne nsa no Misrim asase a na yetete nam nkukuo ho na yedidi miye no so na moyi aba esre su se mode ekwamre kunkum asafu mu nyinaa. Na Awurade ka kire Mose se hwe merebe ma aduane afiri soro ato ama mo na ɔman no mfiri dida biara nkɔta se die ebeso wɔn ano dako na men so wɔn menhwɛ sɛ obedi memra so anaasɛ ɔreni so na da ɛtɔso nsia no ɔresiesie die ɔfa no a ɛnyɛ die ɔtase daa no mo ho. Na Mose ne Aaron ka kire Israelfo no nyinaa sɛ enwumre na mobehunu sɛ Awurade na oyi mu Misraim asase so na nɔpa na mobehunu Awurade animonyam efiri sɛ wate mo nwinwi a munwinwi tia Awurade no na yɛn de ɛde ne yɛn na munwinwi tia yɛn. Na Mose se Awurade bɛma mo nam adi anwumre ne aduane adi ame anɔpa efiri sɛ Awurade ate mo nwinwi a munwinwi tia no no na de ne yɛn ɛnyɛ yɛn na munwinwi tia na emom Awurade. Na Mose ka kire Aaron sɛ ka kire Israelfo asafo no nyinaa sɛ montwimpre Awurade anim efiri sɛ wate mo nwinwi no. Na Aaron rekasa akire Israelfo asafo nyinaa no wodane wɔ n'ani kire esre so na hwɛ Awurade animonyam yi adi mununkum no mu. Na Awurade ka kire Mose sɛ mate Israelfo enwinwi no ka kire wɔn sɛ enwumre mu bedi nam na anɔpa mo de aduane ame na mohunu sɛ me ne Awurade mo Nyankopɔn. Na enwumre no mokoma wɔn ho so ba bekata nsraban ne so. Na anɔpa no obosuo gu nsraban ne ho hyiae. Na obosuo a egui ne kɔɔ soro. Na hwɛ na biribi nkrowa nketenkete gugu esre n'ani. Nketenkete te sɛ fam bosuo nkyenkyene. Na Israelfo no hunu ye no wɔsesee wɔn ho sɛ Mahu aseɛ ne ɛde anie efiri sɛ na woni ma de kodie. Na Mose ka kyerɛ wɔn sɛ yɛni aduane a Awurade de ama mo sɛ munnie no asɛm a Awurade ahyɛ nie montase bi sɛdeɛ obiara bedie ɔma miako sɛdeɛ mo nipa dodoɔ yɛ na montase obiara ntase ma wɔn a wɔwɔ ne ntomadan mu no. Na Israelfo no yɛ ɔsa na wɔtase ebinom deɛ pii ebinom deɛ kakraa bi na wɔde ɔma susui na deɛ ɔtase pii no anya akyire bi na deɛ ɔtase kakraa bi no anka ne bi wɔn nyinaa tase sɛdeɛ obedie. Na Mose ka kyerɛ wɔn sɛ obiara nya bi mma deɛ nkye so. Nanso wɔantie Mose na ebinom gyaa bi ma adeɛ kyen so na ɛdɔre mmoa na ɛbɔne. Na Mose bu fu wɔn na wɔtase anɔpa obiara sɛdeɛ obedie na owia mu yɛ den na anane. Na da ɛtɔso nsia no wɔtase aduane no mmɔ ho ɔbaako deɛ ɔma dumienu. Na asafo no mpanimfo nyinaa ba bɛka kyerɛ Mose na ɔka kyerɛ wɔn sɛ deɛ Awurade aka nie ɔkyena yɛ homeda kronkron a wodi ma Awurade monto deɛ mowɔ to na monnoa deɛ mowɔ noa na deɛ bɛka no momfa nsie nkosi anɔpa. Na wɔde sie kosi anɔpa sɛdeɛ Mose hyɛe no na ammɔn nso na mmoa biara nni mu. Na Mose se muni nɛnɛ yɛ homeda a wodi ma Awurade ɛnɛ morenhunu bi wuram nansia na montase na da ɛtɔso nson no yɛ homeda ɛda no deɛ ebi rentɔ. Na da ɛtɔso nson no nkurɔfoɔ no mu bi firi adi sɛ wɔrekɔtase nanso wɔanya bi. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ mobɛpo mahyɛdeɛ ne mmara so die akosi da bɛn. Monhwɛ sɛ Awurade ama mo homeda enti na da ɛtɔso nsia no ɔmaa mo nanu aduane. Montenatena mo afie mu mma obiara imfiri adi imfiri ne tenabea da ɛtɔso nson. Ɛna ɔman no home da ɛtɔso nson no na Israelfo frɛ no mana nso ɛte sɛ wisaba fitaa
na ne dɛ te sɛ tatra a ɛwuo wom. Na Mose kaa sɛ, asɛm a Awurade ahyɛ nie. Momfa ebi nhyɛ Omer mma mfansie awɔ ntoatoaso a ɛbɛba mo akyire no. Na wahunu aduane a mede me maa mo diiɛ wɔ serɛ soɔ, bere a meyii mo Misraim asase soɔ no. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, fa kuruwa bi na fa ma na Omer mma gu mu, fa si Awurade anim, na wɔmfa nsie mo awɔ ntoatoasoɔ. Sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, Aaron de si adanseɛ no anim sɛ ɔde resie. Na Israelfoɔ di mana mfirinhyia 40, de kosii sɛ woduru asase bi a nkurɔfoɔ bi te soɔ. Wodi mana de kosii sɛ woduru Canaan asase no hyeɛ soɔ. Nso Omer yɛ Efa abupan 12.